Nnwom 28. Awurade, wo na misu mefrɛ woɔ, me botan. Mmua w'ano wɔ me ho. Anyɛ saa na wumua w'ano wɔ me ho a, mɛyɛ sɛ wɔn a wɔsiane kɔ amena mu no. Sɛ misu mefrɛ wo na mema me nsa so mekyerɛ wo tenabea kronkron hɔ a, tie me nkotosrɛ. Ntwe me mfra abɔnefoɔ ne abusuyɛfoɔ a wɔne wɔn yɔnkonom kasa asomdwoeɛ soɔ na wɔn akoma mu deɛ bɔne wɔ mu. Yɛ wɔn sɛdeɛ wɔn nneyɔe ne wɔn abrabɔ bɔne teɛ. Susu wɔn nsa no nnwuma so ma wɔn. Pia wɔn deɛ wɔayɔ so ka. Ɛfiri sɛ, wɔn ani nni Awurade nneyɔe ne ne nsa ano nnwuma so. Obedwiri wɔn, na ɔrento wɔn nsi hɔ. Ayɛyie nka Awurade, ɛfiri sɛ watie me nkotɔsrɛ. Awurade ne m'ahoɔden ne me kyɛm. Mede m'akoma mato ne so, na waboa me. Enti m'akoma ho asane no, na mede me dwom meda no ase. Awurade ne wɔn ahoɔden, deɛ wasra no no nkwagyeɛ aba ne no. Boa wo man, na hyira w'apɛgyadeɛ, na yɛne wɔn, na ma wɔn so daa.